akasa edi afasa ensemi ho tsese enema hodo bebre na akwakwaye osia kwan enunti na doctor for one person won be kokuru nketua mu amanye free asantimantamo ebechemu se wo hemu nchichemu ebupan be se aduanan enum 45% adihye bia wanum HIV yade a wanum enim no wamo achechensemu ni nyina ya apomden honsem eno na garum rashe bedwani se 120% increment a yade to national health insurance no so no ebebo apa Owura Hamza Suhini wono so akase kyerese obi biara wobetena baabi akase aban ene zipline for womo contract no womu twam no enye no kore Ghana Water Company Limited de akrata ba womu twam se enkran afa baabi anhwe yi a womo water treatment plant no yebetum na yebekwa mrashe bedwafie ho no se na no kpandai rerun no a ebekoso no eno na rocks and afia makpo wase wo kofa Elizabeth ya MP no kra besi ni kwan nene wase controversies bi wayi ne ho ano wo ho ensem ni bi eka ho amanone de Russia ne Ukraine fo wo monsemsem yi yebebo awuram na update free ho no mo ban so ye de atoso e de amatiefo akenkan fo amote yenka awie yi medin e de ADWOA ASARE mene Abena adepa KWOFIE enafe OBREMPONG na kwaku ampoma Abusia yadase yesro share on Facebook ne so SOMPA 106.5 FM Accra like page no emayen wa share ama foforo so enya bia hwe wo wia wa dwenkyere no yesro na de ato ho na wa mana fa kase yi ho na yabo akire e de asomo ye free sam no ase wo wigina ye Public Utilities Regulatory Commission yetwa wantia After one PULC, Ejumekwe wamo na brene brano no yesu na afi yakanya monsam no sa yabate boa no so ense yebepagya mo no eda wano mu abem wamo na di ho dwuma ede boa wo manyi ene yeda so de ya wamo de krata pie montene a wamo akire mu se de enema kwa ene se de afi bia wanum ekaka wanum niama bomu a etumi ama wama dwuma ya wanum ye no ekon kan niti nyankopon eya adom a afimpi no ene aduonu ensia 2026 ya yakwakwasimo no January busome no ne de di kan wanum be hyase ese won betototo ensuom ena afi enkane abomu ewo omanyem enti no adehye enhya ne so na wonkyeremu a wanum ede baye wanum ese se wanum hyase se wamu etotomu pe enyina mahoden enkane no ebekọ asoro wo hamu nchichemu ebu pan no enkono echipo aduwatwe ensia 9.86% ena wanum ede ebetum ewo enkane emu ena afi eba no ensuo nso a wo hamu nchichemu ebu pan no edu enum echipo no aduakono emienu 15.92% ena wanum betumu enchiremu a wanum ede apie adwane wamose wohwemu a emfinhia enum bia no wanum eye review na wanum ahwe sede enuama wanum digu akwam no ekoyie ema adwumako no esifata enti we no 2026 ekwasi 2030 de na wamode apie emontin wanum se wohwemu akwan ya wanum efaso adjust niema nyankopon eye adom a afibia ehyase a ne bosume be se miensa ne nan yedi kan no wamode gu akwam no na nyankopon ya adom a January 1st wanum edi egu akwam wamu sisa ebuo ya wamu epejepejemu ebebua ama Volta River Authority no wamu etimi ahye wama hyemu esanse wohwe emiaye bia wanum tapetape wamu enkania efri Volta River Authority wanum akachia wamu etimi dia bo wo hopomas be papa na ma wamu enyina mahoden a wamu didi dwuma no so etumi akoyi PULC adwumako no ekiremu se ansa na wamu disa entumu ene ehonsam ebetu dwa no wanum adi hu komo bebre wamu amuka biewom empanimfo a wamu so omabedwesem tu adonko eyeye ya wamu adwuma bo be no stakeholders no wamu ni bebre na ehia ewie ya wamu asanso ene empanimfo adi hu komo adi tudwa agyeje adwenkyere afa ho ansa na wanum edi sa ensemi ebetu
montene enti one mo catch service providers ni nyina se nyakopo eya dom na bibia ekoyi a ebuo sei e na omodi atudwa Ghana adehye yensom sade ye beya yanso yedwuma ye di nsuo ene enkania edino bibia betumi akwaso totia PUS yedwuma no wamabomu amone a yadane akiri ede SOMPA FM afe yamfe ne nkyeremu ewo ensamfoforo mu Ghana mrase odafie ho ne yegyina yi na mrase bodwo no mu ho no ena dom kuma no wono mo kasase se ade bi akoso ewo ahye ehwe akobedi ensam so o my Ghana mu wo mo kyese afi a ewo mu yi ebra na ye bo akonhoma no ye bo makonhoma 83 million Ghana cedis seja eno no amfa nyo omne mo de be nyina afi mu ne mu ye kohwe ya wo ma di 83 million Ghana cedis no ma di awie asa kura akodi 10 million Ghana cedis e de aka ho wo mo de ye den wo breko a wo mo amagi tumi bia mfiri mrase odwafo ne ho eno nti dom kuma na kire se animanimu ya asye ye hwe akobadi ensam so no empane ye ho ye ntwe mo abo so. Has anybody been sent to the OSP? They came here to talk about the PFM Act. Mr. Speaker, it is clear that many of you are likely to go to jail. From what I am seeing, Mr. Speaker, just year one alone, there must be a full inquiry into this matter. How they spent in excess of almost 10 million cedis. Mr. Speaker, the minority is demanding inquiry into why they spent in excess. Ban say, ye no one say na me, ye toto ya na ase ye hoye. Ena 10 million Ghana cedis enye sikawa etimi ya kwan kese pa wo mo adi abroso we eye osahene Alexander Kwame na afanyoma kin efutu mrase bedwani wono kro ye esa ye dam kuma no wo mo tene ne na so na anu ni ena eche se wo mo ntwo mu nyina megina bo so na wo mo nkyerem senti a wo mo di 10 million Ghana cedis wo sa ensem kronwa emu asoye sha kobadie ensem so wo be yi wo mo ho ano ya wo mo kyeremu se so bo ya dom kuma no ede bo mo nyina no enyade se no kore se 2025 wo mo sika ye twa ede ma wo mo capital expenditure no wo madi abroso kora ma 10 million Ghana cedis aba beka ho na enkyeremu a wo mo ede ba ye no osoafo ya wo da soye no ano Joseph Nikpe Bukari wo no ena enensem twofo atwetwe nkomo ne enkyeremu a wo de ba ye ene sesa 10 million Ghana cedis ya ye ka ho asemi eye sika asoye so Mexico semso wo mo age atum ama Ministry of Transport ho kwan say wo mo emfanya adwuma na wo se mampani ekufuado apenso ena wo mo kwaje contract bi se wo mo be ye Ghana Maritime Authority for wo mo offices ahodo bi wo mo besi bi e wotema enkran ena feta kurade wo mo kwaje sa contract ne eye loan en wo mo je ye GB we ko bank GB e wo financial institutions ahodo bi mu enti wo mo ba ye na esese sa sika no wo mo dani akire e de ema banks ahodo a yaje bosia no e wo mo ho efra afimpinu ani aduonu baako ekosi afimpinu ani aduonu mienu enti so obi kasa sa sika no e bi afa wo nsase na project a wo mo de ayekora na nyade se wo mo hunu so a ene na sa nipa kro no wonte niema biase. The Ghana Maritime Authority in 2021-2022 contracted some loans from EcoBank and other financial institutions, but it wasn't catered for. The repayment wasn't catered for in the budget. So the Ghana Maritime Authority wrote to me, asking me to do same to the Minister for Finance to allow us do some environments and service the loan that they contracted, the loan that they took to build the Tama office block, the Accra office, and the Takoradi office. So we were rather making provisions to continue with the construction of the projects that they took money and couldn't finish. Ene ya yekotie sesie yi eye oswafo ya wo hye akobadie ensem so onunyamfo Joseph Nikpe Bukari aposifo a wonom ewo aguna so aduro wonom abodwuma SOMPA ni nyina enense adehia womo ewo gomua ekwan krom womo kyeremu se abrantie bi abehye wonom patam wonom a woye Nigeria ni sedie wodi dwuma ewo mpatam ho no ani enyan womo ayi posifo no asotire ama eye gomua so aduro aguna so aduro wonom akwakwachi abrantie yi Nigeria ni abehye mu ewo mpatam wonom a wofa emembo a wonom eye teenage na wadi sika ahye womo wobi wo hɔ no mu a wɔsekɔtɔ aduane bra ne yɛni ebe wiase no sabi ne wobu womo to agum na posifo krata womo di firi aguna so aduro aba no ene sei abrante ba ko no anya mfinhia no aduonu emiesa 23 ya womo se bibinti yantumi fa ne din entudwa no e kire mu se wo ho ana Nigeria ni efre no ase womra no woni ni nkomo
asa wo ya Nigeria ni no obepie mu ewo gomua ekwan kromu de da asa bo obefa yonko entu wo pese wo ne ya friends enti friends na mu na ja wonom kwahye dem wiase wa bie sika so sade atie nie ade a kire no ewie ye na sabi wa ya ne femfram eye ne yonko be ma no na enumu abranti a wanya mfinhia no be saduonu emiensan wo wie ye ene okobo amane na ebra posifo ekwachi Nigeria ni no enumu ana ebeda di se sa wa ye akwada wo mfinhia be sadumienu bi ama akwada ne de wo suo nti wantumi ankasa se wo wie wo bona no eseso wanim no waka pe adi ani ene bedi no enu na chiri enu omusanso nya nenti yese abamu abako anu so wo mfinhia be se 13 ekosi be 15 years no wanu sisi abrantia no aye ni bisa no onu ne dia wo kire mu sa wo hia no e wo social media so enu wo se wo mrantia ja wo frika soa e ne kopie mu e wo gomua ekwan krom ho e ma abrantia no aye ne femfram na kire se ememu abese miensa ena wadi wanum sade eni kwan se yedidi nipa entini posifu a wanum awa aguna so aduro kire mu se wansa aka Nigeria ni na wabehye mu awa gomu akwan krom no edi abonefo sema ente se nti nyakopon ya adomu a wamu ni makodra mranim sade emra no bubodo a wanu ankasa ene mra no ebeko ahye enti na de hwom akwan krom se wamu srampanimfu ada sa omo mayire bambom ewo mpotem ho enye se obi firi baabi e oba ya na oba betena mpotem ho na obedi sabi emfrani masem se de be ya adehye nso wakoma ebeto wanyam yengura mu ewo apomdinsem mu oso afa hwe apomdinsem so my Ghana mu ye kwabena minta kando se hujabo so de hye oyemrase badwani wono na ye ka se wo se na anu mu ho bra mo baaye no eno be hu se doctor fo bebre titifie eno nti ama Ghana apomdinsem kra no entimi nkoyie papa eno nti kwan be na ban be fa so obehwe na apomdinsem atimi akoyie ne se a doctor fo titifie no ye behwe ne apeba bi dia ma no matimi akwa adwuma ne kama ene ye no kre abaya ye nhyehyeye enya financial clearance ama doctor fo yi wayi wo nyina frifie so mo nkwa adwuma afi wo mo nkwa adwuma nso a wo hwe sa doctor fo du ene ye posu wo se wo mo nkwa ya adwuma emu nso wo mo nkwa adwuma no wo mo gutu titifie na adwuma no mo pa na mo mpe eno wo to nkra de afa SOMPA 106.5 ene ya affiliate stations ni nyina so e de akoma won se wo ye doctor ni ya posu se akona kwa ya adwuma Ghana fo hia mo a na se wo se wo nkọ na besi na wo nkọ ya wo ma na awotwe free na de kro ya na awotwe na se wa nkọ a danto asenema. From the update that regions like Upper West and Upper East are recording 0 as at Friday, we will give them additional 1 week to appeal to them to report to their various facilities where they have been posted, after which we will do what we call validation. Unfortunately, there's no way we are going to change anything. And so we will give them 1 more week to report to their various health facilities. Whilst we are also engaging the stakeholders in their respective districts, regional ministers, members of parliament, DCs, chiefs, to facilitate their stay in their district to be able to give up their best. We have started that myself, engaging them. That we also look at how we can incentivize them to give up their best in these districts where they have been posted. I believe, and I have the strongest conviction, that our wonderful medical doctors will respond to this call. Abaya ye ni obetumi bia nananum ahemfo ne mpanifo akabie wom nyina so boa ampa me akura me de mani akohwe ehunu se ampa wo mo ye adwuma se ne be ya wo benya baabi atena nanso o ma amagye so wo mo nkwantie mo na awotwe wo mo anko a ye nim kwa aduam befa so onim nyamfo kwabena minti akando so afo hwa pom de nsem so ne nsem no na yedasoa ejina doctor fo no womo ensemsem no emu president a woda Ghana Medical Association eya doctor fo mo kabo mu ku ewo mai emu eye Professor Ernest Yoke na wode ato dwase niam ahodo bebre na akoya kwansidi enu ntina nam so ama a doctor fo ya posti wo mo se wo mo nkokronkum mu ni sichu etifi epuoye etifi atoye mantemu no wo mo koye adwuma wo mo nyina da so titifi a wo mo empeso wo mo ko wo sesesi ade babie duru no esese abanhwe no wode ne hu agimu bie na ne se incentives ne sikanka kranka bi muwa bia uyi wo mo bosumi aketua wo mo gini firi ho aban ne bedane akiredi amo mo se nkuranhye na atimi aboa mo no esese abanhwe no wototo sa ne man nyina se de be ya wo mbetimi akwakoye adwuma wo se obi beka se na wo bia wo pa adwuma ya posti wo se kwaye adwuma de no so no age se aban esan bepa o chew de incentives ba ansa no wakwakoye adwuma no anoso odabi
kron kuma anim no eniema bebre wo hono mu akwakoya kwansidie obu wo hono mu aye post ni wo sesa woni nabusuafo nyina ne yere ne ma de wo mo akosa akura kro no ase ebu abekọ network kura papa bi ani ho edan ho asem kura won hye da nya de ye bi ni watena mu uye no so edi free hono mu a obu wo hono mu a wo ye middle class ni ne salary ye niema koye ma no nti wo pesuku papa enka ne ba bekọ so se nkura se ho nyina no won kwanya de ye wo pe na wo ba nakọ enti niema bebre wo hono mu a eya kwansidi a esi wo mo kwan enu nti na wo mo posti wo mo a na wo mo mpese wo mbekọ no nti won de na sam a wo kanyina ne se aban hye no wonye bibi emfamfa ho. The reasons are not far-fetched. So the difference in terms of socio-cultural and opportunities, between the deprived and the urban areas is a reason. And on top of it too is about compensation and working conditions. What we've also delved into is that if you are a medical personnel, and you are in an urban area, for instance, you have opportunities to do some extra work. And if I go to the deprived area, I may not get the same opportunity, yet we are paid the same. Remember also that social amenities, roads are relatively poorer, accommodation may be a challenge. And most doctors are also middle class, so they want the best for their kids. They want the best schools. You may not have such opportunities in the rural areas. Ene ya yekoti esesia yi eye penyinipa oda Ghana Medical Association ano Professor Ernest York. Yada so agyina mu ewo apomodimu ensemu na yewremu ewo asante ematamu a empanifo a wanom eda eye Ghana Health Service ano ewo honom na kyerese director a wonu otua ano wasante ematamu eye Dr. Fred Adomako Boatin wakasa akyeremu se wohwemu ewo asante ematamu a adehia wanom dodo be se 63,159 ya wamuwa HIV ya dia kwadi awoi ebie no emu 33,199 pe ana wanom eda droso anunu ejina homa ohamu nchichemu abupen aduonum emienu echipo enkron 52.9% enti wohwemu a wahamu nchichemu abupen be se aduanan enum ana wamu enne droso na chese wamu ba ya asabia na ya testi wamu ehu se wamu HIV ya dia na wanom eje satro enu ano no wamu nsi hobiem enti wamu nim so wamu nam no wamu chichew sadien yew ya wane sompa kase edi mu nkomo. Out of the estimated HIV population of 63,159 in Ashanti region that are supposed to be on treatment, we have only 33,199 on treatment, representing 52.9% of those who are supposed to be on treatment. This means approximately 29,960 individuals either do not know their status or are not on medication. And this gap poses a significant public health risk. Openia wano oya director Eda Ghana Health Service adwumako no ano ewasante emantamo Dr. Fred Adomako Boatin ene etie wa pomdinsem no amu no enrada ene yede betu anim se osoafo ye ohwe apomdinsem so eyo no nyamfo kwabena minta kando na nsane ne mpo ene waka se National Health Insurance tariff no a wo mode ma service providers no e wo fompa eno nti ema ukọ hospital ubehu no e se ema onuro ma hoto no yesa awe man bi kode ene prastamol edema wa no ano no ne aka no yesi we de health insurance ne nkova nti no age se woto na no kura mpo no se ye ton kura ma wo hwa mpo a ofa ho to sports ubehu ni asancho se ko hospital ai pharmacy we na koto wo ho e ba no se ha dwene pa eno no de ba se tariff no e de ma service providers no abaye tum na to a wo tum no e oha emu ntutuzu odudu wo de oha no eno asan de aduonu de aka ho na se 120% anu wadi aka ho eno ye pa na no na garu mrasebedwani wono onimnyafo Dr. Thomas Anaba wadi atudwa se wono akora no wo health committee no parliament no wo so bi no si ade amani na so mensaka ni health providers hira na aba ya ne se na we die ebeboa pa ama eniema atimi akoye. It is just prudent for the government to work on the tariffs and increases. Ghanaians should be happy because now hospitals will get money to manage things that they had no money to manage. They'll be able to provide more quality service, buy equipment for the hospitals, renovate their hospitals, make the environment very neat, and pay staff, especially the casual staff, so that they can give out their best. To me, this is one of the best things that has ever happened to the health sector. Increasing tariffs by 120%. It's too much.
what Dr. Thomas Anaba wo health committee ne so ewo mrashebedwafie garu mrashebedwani wonane ne ene yete ye no na ye kai wo se SOMPA 106.5 FM Accra so enie eye wi aprem to breakfast ye bo na ye da so aye kenkan edema apomdin semu a na ye da so ejina na member ba ko a Oka National Democratic Congress NDC amnyuku no wo mo communications team no eho eye Owura Hamza Suhini wo de ato dwa se enye no kore da sa ba tena se asinkonwa yen hyehyese contract a wo ne zipline adwumakuo ne koye no tinton time wo de ni nyina ba wieye wo se sesi ade wo ye nyina ene se wo ne zipline penifo tena se atoato adwene se de be ya aban betimi enye sika wo tua de ma adwumakuo no wo betimi enya mu emfaso ene ye se nro ne de ko drones ahodo ye aye flyer de niam ahodo kwa ya sabia wo nkurase no wo betimi enya mu emfaso na wo se emfomso a eba zipline for wo mo contract ni mu nyina ene se kane abanda da no wo mo anya adwuma esese wo mo yeye sanse wo de contract mu obi anasa wo tue sika bia mo obi de adwuma bi ahye ne nsa esese wo nya brane adaje na hwese adwuma wo de amani pa na sa pepepe no wo ye no so zipline for de no anya sa abmadi yi na ni kura no wogya yesa de wo mo pe no wo mo nye enti wo mo so niam ahodo bi wo ho no mo a wo mo ye ya antwe ye nam so ma oman ne kura no na nipa bi kire se sika ye tua de ma zipline for no nka so ye na nka sa de to wo mo drones ye wo mo adwuma enkamfa so beba so nanso wo se NDC aban ya wo ma bai de wo mo hye eye ntoto ye se de be ya contract no aban ebetimi enye mu mfa so yenti. So what kind of mechanisms did they put in place? Remember, the more zipline flies, the more we pay them. So how were we monitoring these supplies of zipline? What kind of infrastructure did they have in place to ensure that there was value for money? Absolutely none. And a new responsible government has come into office, and you want us to continue in that trajectory of taking things for granted. We will not do that. And nobody has said anywhere that we are going to terminate the zipline contract. Indeed, there are people in the NDC who can wish that and may make calls. But as far as I'm concerned, as a government, no decision has been taken that we are going to terminate. Owura Hamza Suhini eka empenifo a wo mudin kita ho ema NDC amanyuku no. Yes, I'm coming to say you. Abusia yatoa ensamno asosha no se utie SOMPA 106.5 FM Accra original ya kase na wo ensuomu ensemo no upiemu ewo adehia wanom ewo enkran afa ebebia Ghana Water Company Limited empenifo a wanom tua no ewo Accra West Region wamo adekrata aba ebo amane se weja treatment plant no Baby atochema kakra nti ebeye se wanum ebeye nsiesie ekakra ho krata wanum di pie monten enrada ekiremu se wanum se wamo water treatment plant ye eno no e transfer ensu a wanum treat ye wie ekopie mu ewo Accra West part no na chese ensuo no wamu treat wie a baby a ebefa abepie mu ewo Accra Western South no wamu kiremu se enfomso kakra ho a enimanim ya se wanom anto eye water treatment plant nim na wamu ensiesia ansha ebegensem kra enti adehia wanom ewa kolebu dansoman mamprobi afei part weja efa baby ana afei bawe malam enya kaneshi ana afei abrekuma dankuman ene tesano odoko ana achimota afa baby ene North Industrial Area eno so afa baby wanu mu kiremu sa nyankopon ya adom a edachina anopa no nsia kan na wanum ato water treatment plant nim enti no mu amowa empotemu ayabo aboso nyina mu nya nsuo from anopa no nsia ekosi anwumre no nsia wanum se ayadonhwere no makomako dumienu 12 hours ana wamudi yensiesie ewo sa water treatment plant no eho wanum toto sre adehia wanum eho beka nyina se die besi bia momfa nche won esanse se wo ma anya ne saa ebegyensamu kura agyensamu kura nso dia na kyerese se de broni kase water is life no e dia asam kase pa ana beba enti no adehia mo wo Accra West Region ya kolebu dansuman ene de ya bodin no e kyena no pa no nsia ekosi anwumre no nsia munsuo no bibi nti yebetum ye yensiesi a Ghana Water Company Limited impanifo a wo mo hwa Accra West Region so adekrate aba ya kwamra sebejafie ni asan akoto aso de afiri ho na no ada ena pandai
court to say ebeyanka wamon san kwato aba no foforo san say ohwe mistakes pa ne irregularities yampanifo ye ewo pink sheet so titru pa ene de de mra shebadwa ede ba akonwa mu no ewo efie ho no a ehadwene pa anu nti nipa wa Matthew Nyindam ya declare na say null and void yankwato ne so aba foforo eba ye no ena speaker mpo ye so we de say ye kura krosu parliamentary window no kura ye krosu afide na wie nti beyanka wo mu nyambotre kakrama no na majority chief whip Roxanne Nelson the eche da fiamakpo wo ye say o dabi zade we kura de ompene ebe kada krokra ma na wu a Matthew Nyindam wo ma ne mesi mra se odwam ho kura e ma adwuma no wo mfa ne hwene e kura ma mehwiahwiamu enu nti wo ko file na ye yi ne din kura de afrimu eno na manfo so we no ne awo ye nyina no ye kenken kwa esan se window no kura ye pia to ho no window no kura no date e da ho no apa ho no se hwe wamu ko wasi kwatwura wasi no mass no wamu twa yo wamu calculations ye adwuma pa wamu nimbre no na wama hihwe mo bre nso yi. We know our calculation, our mass is not that bad. So you see, by the 24th, the EC was not done with the other seats that were in contention. So they could not have released a comprehensive Gazette notification covering all the 276 seats at the time. So this was the Gazette notification containing all the seats in Parliament. So this is what we rely on in court. They brought the 24th December one. The court rejected it based on the ground that that was not the final Gazette notification from the EC. The EC testified that this is their final Gazette notification. I am unable to say that in any case, even if the EC released several Gazette notifications, the last in time will take precedence over all the previous. That is right. That is law. Majority Chief Whip Roxanne Nelson Eche Dafiamakpo nene ne yete ye no yento so ewo ehumasua ensemu na Ghana Tertiary Education Commission ya ye chanity awa efrene GTech womo eden krata ba we de enye obi doctorate degree a wabo ho asem no womo kanemum eye kokoba a womo de ma Ghana fo nyina ne tichu ni womo a womo gintete ewo suapon ahodo emu se University of Ghana womo learning centers ahodo bi beye ensia bi wo honom a ehono de womo nyi accreditation ewo GTech fo ho en wo mu operate sa centers no enti se wo ye obi a wakọ ekobo degree bi ana se ubi bi pa bi ewo University of Ghana na se wo branch no a wo gintete no wo ho eye de mebe bobo so idi a eni empacho wo mu tuofu se kosuapon ni mu na akoyi wo mo asutire enye sa so atu hu fo sanse se wo graduate edi free sa learning centers ne ho a enya de se won krata ne ebedi mu enti se da ache wo pese wo de sa abodi ne to asuku so anade kopa adwuma bi ye no enya de se wo betimi aye ne edi kan ye Kofodia Learning Center not accredited Cape Coast de ka ho Tamale ho anase chito ni nyina eye baako wa de ka ho ena de twato eye sunyan enti Kofodia Cape Coast Tamale ho chito wa sunyan ni nyina wo mo chese sa learning centers no enya de se wo mo age atum se University of Ghana for wo mo enrane uye no so edi free honom a GTech for ashe institutions beye eduba ko bi se animanimu ya se wo mo bie kwan e fa desuafo foforo admission new ones no a wo mo ye na wo mo nyai san se wo mo kra de requirement standard no wo mo meti no wo mo akwakofa obi e wo school ho schools no ne didi so yi Institute of Business Management and Journalism sa school no e wo Kumase wo mo eni accreditation Rural Development College wo kwaso University College of Agriculture and Environmental Studies ewo Bunso Kings and Queens Medical College Akosombo Springs College ewo Laboni ene de keka ho ena wo ye no so free honom a adisuan bia makomaku aduonu nsia 26 eno so wo mokra de wo ma di accreditation no na mo wo ma accreditation no awu wo mo konko renew ye enti kopem se wo mbekwa ko renew no enya de se okoje ntetie bi wo honom a abodin no ebegina na edi kan eye Abiam Institute of Technology ewo Kaswa Lakeside University College enkran ILMA Institute of Science and Technology eno so wakra ha ya Presbyterian Nurses Training College Boko Holy Spirit College of Education ho wo mo nyina eka edin ho GTech force wo mo nam san krata so esro manfo nyina se wo mo enhye san kai boy so na afei
suapo ahodo yi a yabo obomudin so wonim sɛ wo license ewu akɔna kɔ renew accreditation akɔna kɔ renew wonim sɛ wonji bi kura so akɔna kɔgye sɛ de bɛya wo bi ba betue sika puduo so wo bɛgye ntete enko wiase no na sa nipa ne sika nyinaa akɔye kwa abusia ya tuansam no eso ewansam foforo na wo epoye ematem opani kese a wo ye Eastern Regional National Security Liaison Officer Owura Francis Ano Dompre wade kwakwabo akwa ma empanimfo a won mo ban age ban ye se wo mu ntwani emfanhwe ahensem a ama ne homene so mente me ho ase ewo mu ewo achem ene galamsensemu ene epoye emantamu nyina na wachiremu se upiemu ewacha bi a ana no de esi hwei ewasempanimfo atwa nipa ebehwe sade ebeya ahensemu mente me ho ase achimabu akwa traditional area ene epoye emantamu no wanom ebetumi anomasumdue buam sade ebeya bibia ebekoyie Owura Francis Anodompre echeni nsemu bio no eno ase ewomu se ochehene watumi atutu anamompi na enso ehu behia pa center here temienu kabomu ebopementi empanimfo nso ebetumi abamu na nyankopon ya adumu a yewura bosumi ya yeba bedi bronya yinso yebetumi ahwe ye hu ye niamia ye bambo mu nsemu eyiye ewo manyim one sompa kase edi nkomoyi. Most of the chieftaincy dispute that we have within the jurisdiction of traditional area of Ochehene. So it was necessary for me to pay him a visit and to kindly ask him to help with the chieftaincy disputes. The problems are one, Galamsey, two, chieftaincy disputes, sun winning, langas, and then the latter one I talk about was the increasing rate of murder cases in the region. He gladly accepted. Owura Francis Anodompre wano ana upiemo ewa epoye emansemu a national security adwumako no woye ntamgyinani a okwagina mu eni mpanimfo a wanimu epoye emansemu na nanom atena nkonwa edi nkomo eni kasa no atwi no osagifu amwetia ofori panini wada empanimfo ase ewa anamompa wanom so atu and when we took our people to go and stop them, you know what happened? They were throwing stones at my car. The impunity of people, I want back home. They was out here back near to woman car. Openia wakasa ye osagefo amotia ofori panini amani boy yamani boni kwabena nyako ana tunkrai esomye yegusu gina poe mantam na esu okwaw ehọ ne yegina yi adesuafo ne omanfo a wonpotam ho no wo mo se we die ebaya anka mampani anka sambram sanse we bridge bi a wo ho a enkoda fa so ekosuku akoda na nam so a koda ketekete wo nam so a radejimi kakra saa do de atwa bridge no e de akosi na kache afei wo mo abekwa afuom kura mpo so wo mo kofa saa kwan no so no mo ba ye kitam kakra no de atwa na saa de no atokọ so abese bosome 9 nie bosome edu asem ne yakan wo mo ya assembly ma bi kura ntwam ho enkwebu saa so mo ho tesan nanso se ekodi awusesi ya manfo agbo modern aisha coat abo pipiripi e de akwa akogu abusa se mo ho tesan saa de ne nye wo mo totọ de asese aban mrem ye okaya obese ye bose omo beye bridge atoha nti yesre no se o mema ne renfi ne bose no ebinum kra tru omoma e de twansuo no because be twansuo no a obedu school na very easy ma wo say obekwa ko wan fa bridge no so de say bumping bi enu ho a o ma ye a eda kwan no so omo ye aduanu mom no ama akwara no ho kire omo nti no bido na ansa amfa ha biom because omo ntimi nhye no for no mo ntwansuo nti ama omo san ko ekofa main road no so eno so ha adwen nkwala no nsini ba omo ntimi ntwa enko school no mafa main road akos school na so de ye pa ne say omo ye bezinentu ase mankwala no bebi omo focus na yem ono mo hu bebi sa obetwa emre tia wani but up to scientific tie pamocho o hwe nkwala na ebu wana is dangerous. In fact dangerous say obehwe Facebook re so SOMPA 106.5 FM Accra na hwe nsuo na ye ka ho asem SOMPA FM esu kwaw na bridge bia na so
hadwene pa we ye asuokwa adehye wo hɔ ne bi ɛna wɔn ne yama ne bo ne kwabena nyako ɛbɔ nkɔmɔde wo makosɛm ɛto wo manim no ye kai wo SOMPA 106.5 FM so enie eye promtobra kase bo na yeda so a ye kenkan ewa ha ede ema we na endpoint homeopathy clinic wo mo na ekura ye mu awie ya enyasem kuma kura endpoint say de ne din enne honam etie no yade bia etete wo oba ho no awie ya no ye de full stop ebesi ho enti Dr. Dubuatin eni ne team wo mo ye krado konie massage jew entwetwetwe nipadua no ema ho ensu ho se no obre na adoso enti wo fa stress ni mu na wotwe ni mu a weekend no na eja wakọ na yemiamia kakra se de be ya wo nso wo be feel wo body no ebiem awo ho asem na akwakoye dadwene prostate ewo memma mu se wo ba na be ma edo ekọ akwantuo bi na afi wakọgya wasi kwanfinfi ya na ehadwene pi enti se premature ejaculation ne sa ne manema ne de endpoint for ma feature kura kidney hu how liver hu how ni nyina endpoint homeopathy clinic wo mo eye hu adwuma kronoma bo ahia ewo kumase eho e na wo mo na mo bankran ha no mo de a shell signboard spinters kwan no so eho e na obehunu endpoint homeopathy clinic number oni wo mu ebedi nkomo wo so no eye 0244 86 7068 0244 86 7068 and 0274 234321 na oni Dr. Edubuatin eni enkomo time herbal mixture ewie wunya binum akope binum we yade o wonyare o ubetimi anum bi amano ayeyie sanse wo bra ya na yete no ya na edoso enti ubesore na honam nyina ya wo ya asede ye didua bia bobo wa na adwo no de bia ni papa ko complaini na mitio na me fever ya bawo na me malaria yo entonton a every one ade ni nyina time herbal mixture ene ye kamfo ede ama wonum ato na wuntumi enidi a eye time herbal mixture eduroi Baby ya tonton enro bia pharmacy shops ni doso puo makum ubenya bi ato wokọ drug lane honom wo kan hie abusu setam ewo honom na emom no so wafa yafunu ana wo ba akwada nufu a enya de se wo no ubetimi anom sa aduro bi wa wo pe bi atu aton ana se wo pe bi ato eye 0244 416 669 0244 417 669 0244 417 669 eno eye time herbal mixture wo mo number na me de atu dwa no onga mama nsa no boafo aduane be ye da free onga me pacho obi di waduane na se wantafre ne sa chese nkwan ne nkoye wo ye kontombre na se ade no ya enkoye pe onga ni bi na fa petepete so onga de Ghana fo ne wiase nyina giatum enti enya fe kura ne ye be kwan e wo ho sanse wankasa wo yusu bi e na wo ya wo enso se wo de onga ye aduane a e ya de se ekoye se wo simi enam wo nkwan papa bi stew ahodo bi a wo ye mu amora ne restaurant akese ene chobas ne ne kenka ho no munyusu onga ne bi na manfo besalai na wo mo aba beto munuane no FDA fo agiatum ko bia supermarket mu edwama so bia wo se wo pe onga cubes ne bi ye wo shrimp wo ho ne ne kenka wo ye wo goat ye wo de ya ponche ye wo de ya kokko ye wo stew de ye wo nkwan de enti de wo pe bia na asoto ne nyina no promoted fo ayen available wo edwama so a wo betimi anya bi na watokasa natural mineral water eno eni ensu a ye de run programs ahodo wo Ghana hanom afa na ba bia nti se ye yu ase se party bi na ekoso se eye birthday celebration bi se wo pese wo te wo hoho no anim na wankasa wo gie ni onyam wo manimu dia ensu a wo de be serve wo mo eye kasa natural mineral water ye de afan fidie mu asonso ayi enkeka wa ne efiri nyina e de efiri mu ye wo nkuma small bottles no ye wadantamu ye wakese ye wasashe de mo ton pure water wo traffic ahodo emu ne mo shops no munkotu kasa ne bina mo nto sanse no so a nipa fe wampacho e kasa wo se ampacho e kasa wo se an ubo sesesi a na san e wo tiri so afei offices nso a mu use dispenser gallons no yade se kasa natural mineral water wo mo wo enubia mbetimi age na mudi asisi wo mo offices Kasaloma Ventures for wo mo na kofa sansu pay de aba edwama so enkran taifa na wo behunu wo mo back hospital echi hodom a number ne ye 0206 46 9430 0206 46 9430
30 and 0303 965738. Midimafo Herbal Center. Midimafo Herbal Center. Wobedi ama wate. Yade bia dane kwankro. Fakodan Dr. Time da so wode mre ebeto so atu asiese hwi edi efiri ho. Se ye stroke mubuye ibi. Wo de ne kora de kwankro. Ajinsem wada ho mfie bebre wuntumi nkasa wuntumi nante wuntumi nya wo ho hye obo ho ma wada fa akosa mepato wonya nso Dr. Time da so enso ye fa ko ho wate wusisi na ye oya de bia wotena se na obesore kora na ye problem agise wo bi eso mu woda anasa wote akonwa bi e wo fom so na besore a enu se na akoye boachi bidin wusisi de bia wo complain mepato eye Dr. Time da so ho na sese wo kokogya yarehwe mu asichire yade adokru mu nipadua no hypertension chronic diseases typhoid ne ho malaria ne ade na ade no debi won fan call Dr. Time da so Midimafo Herbal Center. Dr. Time da so bebie branch kese won Kranpoku asemayira wudru Pokuasi station honomo a baby atrotrofo ne park abom se taxi rank bi wo honomo a taxi fo no so load mayira o se drop in kra na apa wo de obekwa kosi honomo pe ewo mayira honom na number obefre doctor ewo so 0244 774282 0244 774282 and 0500 727215 Sompa achedie ai sompa achedie no yedasoa bom nkaye se bronya bremu ya na wudidi anu wakai mobroni wudidi anu wakai okunani wudidi anu wakai ejanka sanse bidum nyame hyira yen enti se wo so nyame hyira we se wo so yen hyira edema afoforo enti kakra bia ewo wonsem no yesi Sompa 106.5 Accra yene ya branches Kumase Takwa Techiman Enkuranza Sunyan yaka ye ho abom ya yedi Sompa achede no eba bronya bremu eyade afibia ye enti afidie no so yade se ebekoso se ye mo se ye anwa se ye ntoma se ye mpaboa se ye ntade samina toiletries ade bia yetimi de chenipa emane ye no fa wo de ne beka ye de ho wo de wo hwehwe ye chi akwa ba Sompa enkran ye branch hanom sei e wo Dome Watermelon Street a ne wo no betimi de abrayen se de be ya afe no ekwa wie ye be bobo ni nyina ano na ye de ache ekunafo ni nyanka wo so ehia emoa bronya brei emu na ye de number bi atodwa bia na ba bia wo no wo meha wo echire anase wankasa kra na adwumenti wunya ho kwan emfa ma na mmom betimi de wo mu ano ato number no so de amayen na yensa beka ye beda wase na wonyankopon so ebehira papa se wo de ne mu a ebeye sa number ne ye 0598 559802 0598 559802 so wo de emwane ba edin a wo behunu no eye Terra One Media ana Blessed Foster ebia beba na chese eba Sompa hanum say straight enti yesra wo se boayen se de be ya bronya so ebetimi aye de ama ekunafo ni nyanka wo madaroma ene de kase boyi enam ye dane ye ho ye ba ni aka chire ye de beto aso to me chenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubetimi abwana manenya pomodin free ne mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anio impeni for swini chopa Mawobano apomodin free ne mofrase Yamvita gumwa hodo bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA, Aji, Ejedi, Yinkratoyatu. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the OBN himself a prostate. Na baby, omutibi screening, Emma Huni, Etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and Ajjo. Na dear friend, premature ejaculation, no, bear maybe a one would offer Quaquasia. As a wood dinner huagro, as a wood tonte. And
ɛne yɛbra endpoint homeopathy clinic na yɛmmoa wo ɛma ne mɛma mo pa wo ɛyɛ endpoint homeopathy clinic wɔn mo da mu fua yareɛ bia infections bi na ɛwɔ hɔ anaasɛ bia wo hwɛ wo fa baabi na adwodwo kidney problem prostate deɛ ɛyɛ endpoint homeopathy clinic kuma sɛ wobɛhu endpoint homeopathy clinic ɛwɔ kronoma boahia ɛna akra ha nso so deɛ wɔn mo gyina mu ankasa ɛwɔ spinters baabi friend share signboard no woduru na wobusa sɛ wopɛ endpoint homeopathy clinic a obia ɛbɛkyerɛ wo frɛ endpoint ɛwɔ 0244 867068 ɛna 0274234321 endpoint homeopathy clinic a wɔn mo da mu Ewura me pacho bra na me hwɛ di o ba ɛnɛ nso biem tam heba me hwɛ ya me ka sɛ yi ba akun ani wayi me yɛnsɛn bra sanya tam heba me hwɛ esia gyimi ni me fiefo ɛnya de abaako ɛbɛso yɛn we die wudi sɛ ofa ni nyinaa time heba me hwɛ me ka sɛ me di one dance ya heaven ɛna de mɛkɔ akɔpie enti sɛ malaria we draw ne time heba mixture ɛnyɛ ɛnu nku o die nanum ato a wɔntimi ani die no time heba mixture duro no ɛna ɛyɛ ma wo ɔba a wafa afuro die ɔwɔ ma akwadaa nofo ɛne akwadaa woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi sɛ obeto aduro yi bi anoma hwɛ sɛ wakɔ hospital anaasɛ lab ama yehu sɛ wowɔ atridie malaria yi bi ansa sɛ wopɛ time heba mixture enuro dudu atu a fo ani kyerɛ KNG Herbal Center ɛwɔ Emrom Abidjan House ana baako so wɔ Atonsu Monaco Junction ɛno akyi wobɛnya bi atɔwɔ over the counter medicine sellers ɛne herbal shop dodoɔ na emu frɛ 0244 417669 kayo set time no TIME time heba mixture afi malaria fever bi adane ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum tontonte yennom nsane efa adwen ne efa adwen mpa sɛ na nanu nim sɛ bre bi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tontina 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so sɛ de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebo nipadua no ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho dendenden tontina 74 yi nso yaye no sɛ nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akɔ samene wa ankafi na ekuro yi ɛda no nkɔ na wie ye wa bra mennom T74 sɛ mennom tontina 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi ɛyɛ hahama ɛne yɛde ayɛ na DHC ɛna aframa na yɛ kama saa no T74 ahoɔden ne apɔmuden ko a wokɔ pharmacy ana baabi eto nnuro bia wobɛnya tontina 74 yi bi ato T74 yi ɛnyɛ ma ɔba a wafa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana sɛ obi a onya mfie dumienu ɛtofon frɛ 050-162-8931 ɛna 0246-073-498 FDA agi adwadie nkratoa yi atom SOMPA TV Emma Aketuapa Emma Ketuapa ampa yedamase semonya daje atwen yeye kowie kase no ewo amanone na Russia mampanyi Vladimir Putin ena ebo kokose Russia for ma ye krado passe Europe mampani fo wodo no wo nye krado se entokwa enam empotem honom no wo de beba wie ye de a ene e wo nso Russia for wo de be hia wo pa no wo semperinfo a eda Europe ma wodo no anono asa wo mpese wo ye de wo betimi bia se de be antokwa na eda Russia ne Ukraine fo no entokwa no bekoso aka honom na nensem ya wadi etu dwa yesenhyiamudie bi kura bekoso ewo United States Moscow mpotem honam so ma empenifo ahodo bi kura eboabo mo ho akwakohyiamu ewo sa meeting no asese de be ya wo nyina ebenom asomdwie abua na ensemi ehono Ukraine mampani Volodymyr Zelensky en wono so ede atu dwa se wonde waye krado se enhyiamu no a ebekoso ewo US no won bekwa kwatirem se de be ya fanu nyina no ebetimi ahye na asomdwie etimi ayadwuma ewie aha ena yegina na ensema hodo ye boaboa no de besom awie yi sepram to brakase e wo SOMPA 106.5 FM Accra na etofa ye branches ahodo ya ewo Kumase
afei nso takwatakra de techima nsunyan enkranza doma kingdom for fabi ewo mankesim na afei etwagu ye ewo ye social media platforms ahodoro nyina no nso no ye di asi amamo safei ene wabeka yensa ensemo ye de ba na de dimo akote ni bi ene se Owura Hamza Suhini ede atudwase aban ya womo etisue womo nye womo adwene se contraja eda Ghana ene zipline for entamuno womo ebetwem PURC adwumekuo no akyeremu se ensuo boa na afenkane aboa Nyankopɔn ya adom a 2026 ye kwakwasi mu wo mutumu no ni nyina no wo ni panimfu a ka bi wom adi hu nkomo ansa na wo de ba montene osofo hwe apomden sam so kwamena minta kando aka kire adokotafo a ya posu omfoforo no se wo mo na awotwe so ma anko ya adwuma Nyankopɔn no mbedi pa sana Ghana Medical Association for so de wo manu ato sansemi bi a wo mu kyerem se niam ahodo bebre na ya coincident na doctor for no one person wo mbekɔ akwakoye adwuma nti esese aban hye na wo ye hu bibi aposifo wo mo ewo aguna so aduro akwachia branch bi o Nigeria ni ya wabɛhyɛ ewo gomua ekwan kromu a wono de emrante kwa na sebio wo bu won tugum wo mo ensa so ni mu adehia wa asuo kwawo ewa poemantam wo mo se bridge bi e o se aban be yo mo busumi duni aban be hye wo mo bo be si ne ye hu aban na kira kwan enti aban ne meboa wo Sara so ene ye de ukọ Russia mine emu a amahuduo no mienu sesi a Ukraine ene Russia nhyiamu ebekoso ewo US no afanu no nyina ye krado se won bekọ akotere mu se de be ya asomdwie ebetimi aye adwuma na ebika ho na ewie ye de nyina ebesom Medimafo Herbal Center Kasa Natural Mineral Water onga ye free promasido for ho Time Herbal Mixture Endpoint Homeopathy Clinic SOMPA chede bronye ya ye de ba wakwan mu wo mo adaroma na ye de ensem no ebremo akenkanfo ya ye de ba ye ADWOA ASARE enimidin mene Abena Bedu Adepa KWOFIE enafe Obrempong na kwaku ampoma Yadamu nyina se amamumu enitie ye sorry na mobro wasem eyobi asem eto aso Special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese wadi na kese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Hajia Special local foods e wo hacho atomic kwan no so ho no de ntie fre ne local foods ne se enye wo mo ye